Kwasia mpanin no nso ɔno nso sɛ ɔno na ɔno ma me me ba sika tɔ aduane di na aboa bi ba aboa bi ba mete me baabi na aka kyerɛ me sɛ fa ayi ayi kwan bɛn na mɛfa so anya wo ba mobile money number na ayi ma sɛnde ne biribi na mede me maame mobile money number ama no asɛnde ne akwadaa no sɛ 6 million o, sɛ 5 million a wode abɛtena wo page ka sɛ ɔna ahwɛ me. Aboa bi ba, wo na wohwɛ me. Nyame ntua wo ka, wo maame twa mu wate. Na mese mo nyinaa wɔ ho, mese mo ma mese ma bɔ mo ato hɔ nom na this month kɔsi December deɛ, ɛbɛyɛ butubutu. Ɛmmoa ɛmmoa. Mete Ghana na ahwɛ me. Mete Ghana na me live good o. Mete Ghana na me live good. Obi a onim me bia nim sɛ mete Ghana na me live good. Wate, awareɛ bia nsɔhwɛ wɔ mu, san wɔ mu. Nayas, me na ɔde maame atɛm no. Nayas, wo maame ne twa aseni. Nayas, wo maame ne nimfa ne bo. Wo maame ankasa no, wo maame so ni ɛfa ne bo. Nayas, wotwa ani wate. Nayas, fada ne awoɔ sɛ waba aburokyerɛ no bi. Nayas, fada ne awoɔ, yɛmfa awoɔ ntwa bi mpoa ba. Nayas, wobɛbrɛ wɔ wiase papapapapa. Nayas, me sɛ wobɛbrɛ papa nti na bɛma no no woteɛ no ɔfa aduro na wɔne wada nti wo sɛ awoɔ abɔ wo. Nayas, ɔn sɛ awoɔ abɔ wo. Meka kyerɛ wo, sua nyansa na fada ne awoɔ aboa wo so. Maame twa asene wate. Fada ne awoɔ, wo ne twa asene wate. Aboa bi te sɛ wo, nipa mu sɛ mu te sɛ wo. Nayas, nipa mu sɛ mu te sɛ wo, aboa funu. Woba bɛdidi me me maame atɛm, wo bɛdidi maame atɛm. Me tena social media ɛmɛko ntɔkwa ma wo na aboa na deɛ wo ne wo ni foɔ batamfoɔ tantan na osi Ghana na srɛsrɛ ni ba maame a osi Ghana 1212 ɛna mepɛ laptop. Aboa, me na me mɛbrɛ kɔtɔ laptop fa ɛkɔma aba no. Me ɔba no ne papa wɔ fa na yas ɔ ɔba ne papa wɔ yi afɛn ne ma spark wɔ so. Wɔn sɛ na menya ma ɔdio wɔ nti na mempɛ sɛ mɛ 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 spark. Wɔn sɛ na mempɛ sɛ mɛ spark. Kwasiaba te sɛ wo, nipa mu sɛ mu te sɛ aboa ɔba fufu la te sɛ wo ne hamburg mɛma mi sɛ ɔmo adi wo nyina, mɛ drop ne nyina. Maka akyerɛ wo, wobɛda aburokyi a mɛma ɔmo adi wo nyina. Na yas na ne bɛrima ne teɛ na asɔre na wapue ɛkɔ abɔnten na mɛma di tɔɔtɔɔtɔɔ no na as mɛ drop ne nyina sɛ wo so wagyi mi yɛ pusipusi wo am sɛ wɔmpɛ sɛ wɔbɛda, wɔmpɛ sɛ wɔbɛda ɔn bɔdamini ba sɛ fufu la te sɛ wo sɔla mmiɛ. Na yas, wo ne Charles no ate, wo maame ne nifa ne bo, wo maame so fa ne bo. Aboa funu, wobɛtena social media abɛka nkwasi asɛm ɛde akyerɛ me adwempa yɛn sɛdeɛ nso yɛ saa na awia so bɛyɛ wɔn wo de wei a wosi teɛ. Mɛ drop biribi ebi nso ade moto mo bo ase. Aboa bɛgya kasa mmea kwasi mpanyin. Meme yɛ aboa bi ba, meme yɛ aboa bi ba. Wo maame ne Charles ni aboa funu wate, wo ho nyɛ nyan wate. Na yas, kwasi ɛba te sɛ wo, ɛmoa mu sɛ mu te sɛ wo, aboa bi. Mese na yas, mɛmɔ sumogya wo, mɛmɔ wɔ sumogya. Kwasia, na meme waste me energy ne me time, me waste me energy ne me time na mefa support wa. Ɛnɛ deɛ mase da nie. Kwasia, aboa bi te sɛ na yas, ɔbaa fo tantan te sɛ wo, wosɔre a makeup ɛna ada wode wode penti hɔ wɔn ma boro sɛ tawi ohia ne stubborn proud te sɛ wo, nipa mu sɛ mu te sɛ wo. Na yas, na ka wo sɛbi na yas, mehyia wo one on one a kama to ntasuo de agu so na ma ne agu so me ne wɔnum teta gu so wate. Wɔn sɛ adwempɔne wɔ tirim no mmea di w'akyi nti no me wo sa no mmea di w'akyi na metwe me ho firi ho no mmea di wo na yas w'akyi ɛtena metwe me ho ɛde firi ho. Ɛmoa mu sɛ mu te sɛ ɔbaa fun bi sɛi. Woka sɛ wɔn fɛ sɛ obi wɔ aburokyire ha ana? Na yas, woka sɛ aburokyire mmaa egu ano wɔn fɛ sɛ obi ana? Ɛnna ka wokora deɛ ka woyɛ last but one, ka woyɛ last koraa. Na yas, wɔn sɛ woyɛ nipa bɔne ne nti no wasɛm ba a obiara nka bi ma wo. Wɔn sɛ woyɛ kɔhwini ba sansani ba nti no wasɛm ba a obiara nka bi ma wo. Na nipa fun sɛi na wo ba bɛgya bɛyɛ ka nkwasi asɛm sɛ kwasi mpanyin aboa aburokyire ha sika na yɛte wɔ ahaban so wɔn. Na yas, aburokyire sika na yɛsɛ yɛtete wɔ ahaban so, yɛtete sika no wɔ ahaban so. Ka ɔbaa no ka bɛrima no ne tɛ kɔ ɔma ne ma ne ɔba no wɔn sɛ bɛrima no wɔn ma ne ɔba no wɔ bɛrima no nso ɔma ne ɔba no wɔn sɛ wɔn expose wɔn big time, wɔn sɛ wɔn apiapia sɛ wɔn bra. Mesi na yas, obi a ɔbɛtwe ne ti bia no wawu kura kanyɛ wɔn ankasa na mehia wo. Twe wo ti bra sɛ wɔn a wɔn asɛm ɛna aka yɛ sɛ from this month to December ɛbɛyɛ butubutu ɛwɔ social media no so. Kurase ni baa te sɛ wo na ka wo nyimi yɛ a na ka wobɛtena aburokye de otwa kyekyɛ ɛkyɛ fufu lɛ fufu lɛ. Kwasiampanyin na ɔno te sɛ aburokina ne maame ɛyɛ mmaa adwuma wɔ kurom ano. Ebi na ahosuo wɔn de wokɔ akɔ wuram, ebi na ahosuo wɔyɛ ɛna wɔn pusupusu sɛ bra abɔnten na mo nyinaa no mo awie yɛ nyinaa ba, mo awie yɛ aba. Aboa mu sɛ mo te sɛ kwasiampanyin, wo maame no kyaase ni, wo maame bɔ ɔbra. Na yas, na ka wonyɛ sɛ ɔbɛsɛ aburokyire akɔ ɔba bɛyɛ ka ɛwɔ obi so no sɛ wonni wonni fon ba atamfo na ɔtɔ na wɔntumi ka w'asɛm no. Wo maame bɔ atamfo na osi Ghana na wɔtumi ka w'asɛm no, ɛnyɛ me me so o. Wo maame srɛsrɛ ne ba. Wo maame srɛ ɔma nipa ho ntɔ no. Ɛna mehia wei, ɛna Kwaku Safo, ɛna Kwadwo Safo, ɛna wɔyɛ nipa bɔne ni, ɛna wɔyɛ sei na wɔyɛ sei. Adɛn nti na wote awaleɛ no ho? Awaleɛ no a wo sɛ wompɛ no, wompɛ no, adɛn nti na wote ho? Wosɔre asɛm akɔbɔ adwaman, aboa no akɔkɔyɛ dɛn? Ɛdɛ bɛ na na yɛ akɔkɔyɛyɛ? Kɔɔto, motwitwa mu wɔ kɔɔto anaa? Ghana kɔɔto a mowale, motwitwa mu. Wosɔre ase celebrate celebrate tantan ɛde bɛ na ayɛ obi celebrate wo ohia ne stubborn paa te sɛ waboa funu na ka wɔ sika ɛte Ghana live better life a ka akɔtɔ wo kaa adwɔgrɔdwɔ no kaa na ne engine nyinaa sɛɛsɛɛ no kaa na wabɛtu kwan a na ne engine abreki si hɔ a obi domfoɔ a na ɔdi wo tɔɔtɔɔtɔɔ Ghana yɛ ase te Ghana ɔde ne kyɛ na kyekyɛ Na yɛ ase te Ghana no aboa bɛka sɛ obi ɛyɛ video de kɔto YouTube ano kɔgye coins wonni Charles ni na yɛ ase saa coins no a woka ho asɛm no firi nnɛ korɔ sɛ nso di YouTube sika a Nyame bɛtua wo ka ada na yɛ ase wobɛdi YouTube sika bia no wabrabɔ nyinaa bɛba end Nyame bɛtua wo ka sɛ YouTube sika wodi bia na yɛ ase wabrabɔ bɛkɔ awieyɛ Nyame bɛtua ka wonni Charles ni wate wotwa ani wate aboa funu te sɛ wo waseɛ ba te sɛ wobɛdidi di obi atɛm sɛ ɛna ne ɛ mmoa bi ma hwan na ɛyɛ aboa bi ba Na woyɛ nipa ba. Na yas, woyɛ nipa ba. Woyɛ nipa ba mpo nie. Woyɛ nipa ba mpo nie. Abɔfo te sɛ wo. Ɔnsɛ na wano dendenden wɔ ha. Mbɛbɔ w'anum asɛm anaa wopa kyɛw. Na asan srɛsrɛ nneɛma. Kwaseaba.